Adeshe my ma ya my ho akwaba ene mpani ahyem dwumadie ya ba bepie mu ewo asante bonyire ene ya grobra ebise ho se die krante ne bragorɔ ene dai ye be hatetenuane hodo tetenuane be na anim noa tetenuane be na ye bodi a obetumi aka ne nyina eye ade a ye besua ne ene nti de meka ne se kwaso aka me ho na ye ni mpani ahyɛ dwumadie yachi kopem se de be kwa wieye ye besua tetenuane ye besua bakosem ye besua amane ye hunu se de besi atutu ya namo afa ebra ya babonwire kroyimo adwoa Aprebi enemidi. Adafo abotre clinic aba ama yade nyinara ye sama ne yeye. Sa wo ba abotre clinic a enka wo yade doctor no ankasa be miamia wonsa no ne wona ya no na yade bia eha won wakane nyina kyerɛw. Na mom ye onim se owo pressure, diabetes, akoma yade, sisi ya wo ya, wachiri kase no eya wo ya, stroke eha won no. Wamra abotre clinic ye nam ensa no ene enaya no amiamia so be sawo yade a wo haw bia eni akyiri. Abotre clinic ye wo enkran Tema ene kumase. Fred Doctor ewo 024 790 4473 and now 024 916 4977. Abutre Clinic. Yenam ako pressure kwan so besan yade. Afashe no enhyehyeye bia ka ho eye bragorɔ ni nyina ene se nana nyako frempɔ ma otoso mieno wo se kane tete wo bi ka tete wo bi kyerɛ ene tete atempɔn na eye atempɔn papa ene nti o mane maba wa ensɛi ene nti wasande bragorɔ ba ya afibia bonwire kenta afashe no bragorɔ ehyemo ene nti ye hu se nananom ahemanom atena se a wonom eboa nana nyako frempɔ ma otoso mieno ama na gro ne maba wa bra ene nti oba adwoa Aprebi mpani ahyem dwumadie so kwaso na kame ho dimachi ne hwesa de bragorɔ no siko ne hwe ne ma wɔn mu benya ne hwe mfaso a mpanifo ne yɛn ebetwetwe nkɔmɔ afa ho bi ne mfa bi emoya bosom efrisa futupa ɛyɛ sensika okɔ ɛne sika futura yɛde afra wonya futupa pa na de bɔ abosoa no na de bɔ bra ɛno ɛna de obesi yɛ daache yɛnkɔso a ɛhwɛ mpani ahyem dwumadie.
Sabre ye busua ye twen emaba wona ye gro bra ye kokodware wo mo nsuo mu no ne de wono maba abetena se e bra ye twen wo mo no tete enuane no afei e na eba behya se ye nkone ye hwe enuane ahodo wo mo benoa e de ne de no mo de be ye enuane no na e bra wo mo gusu ye nso no ye hwe kwan wo no mo fa so ye na se ye nim ye a ye sua ye mpani ahye mu dwumadie ye nsua tete enuane ne bi ye papa sana ye no ye wo koto Monko, ye wo edia kokko nso wa ha. Ye prekese na momoni. Ye hwa nso a ye mako abe. Kwa nso a ana edum nso frɛ ne yasanto a. Na ye san so wo ye bura ya che. Yakoyam na nso so ni. Je nne na nchi. Ye wi a ye didi awie ne benya de ye beka. De beka ye nu. Enu na ye wo abrobe. Ena kwadu ena brofre eno na befa enu na yeduane no enemu ye pese ye wi a ye no abefo de ena pese ye garnish nti ye wo lettuce ha sei ena ye wo green pepper ena ye wo tomato ena ye wo carrots so ha eno ne ye de garnish na eno so aye kama no ye titimre mu na ye de eno so besiesie eduane no ana ye de beche so ha na yete ye no eniema a wode be ye nuane no na yete ye no yaba table 2 acho me go to me prekese me to sini wo mewa enso oba na me mire enso make ni me ba chi na enso e kan ya me ya bu ni ki Yo table 3 aduane ben na wo ye ede ne den na wo de ye me pamucho ye nuhu na pamucho na se me ye oba ma me nana etre se de esi faswa ye nuhu no me make am de be nuhu memo na meku ni mitos mi jeni masseja ana madrene me momoni ya mi geisha ami fogu afensu me wie bibia no me bofra ewia me nananom de beka o manu eno so etechi pacho esi tete dessert was a bofre tete de na wa ye no eye nuhu ase ukwafa me ho ene nti na nanom ahemanom ene ajagefo no omo e ko rouse table 4 aduane aye eto koko ene bode na edi futo bode a ajegie ene nti esanse eye to na eye empanifo aduane nti ya wa yakoduo e wa ha ebetwi aduane no e wo mu ene yeta na eto soso esana be yeto no dise niema e wo ene nti ya wa yankasia ya ile chimu ene de ya do fra ye ka na ono sense so ama ya twa mu na ya wa yankasia ya chia ya di ebetwi mu ene kodo no bitu bacho ani enkatemori ya do fra mu amanaye moton ani yankasia ya bachi ade agusuo na ya tuko biso ade aton so ye wo ejele ya di betwi mu na ya twitwa biso agusuo ya wo yemako
ebunu ene kokko ene na yedi betwi amaton aye nyinwi nam ye momo ne wa ha ye nchire wa ha esanse eye mbenifo aduane nti ye wo yesusasu e wa anu a yedi begu etanso amana ye kama ene eguma kasa mbenifo ebi betakuntakum nti eno ena yedi befremu amana ye kama afeso obi beto eni adwa nti ye wo ya adwa kakra ye bebem na yedi atoso ye wo ise na ahaya ye betwitwa na yedi egu aduane no so ye wo pe mbenifo si eto eni pe ya eyede nti ye wo pa e ba ba mu egu so abe ye wo kosia a ye se de betisi to no so ama aduane no aye akono na eto kokko ise emu e ka ho nti ye wo ye nwa yedi ebefufu entono amana ye moto kama sreba ye benu amuni yariwa ye betwim emako fansu ye jasona yaso ano ewa amso mano Enti mo sori hono efise wa mo fa dia ko TV wa mo efa etwa dia papa year programs enti mo ba fo na wa kasa wo hwe wo fie ku dia sikwan a e be ha dwene esemo a mo sori camera fo na nim na wo mo entwa emanye kasema na ma mo gusu ana be kan obi baby sase adan na edru bragorɔ ema nko an yehu wo me efri se eye ema fa hye na ye bo ema ba wona su aba wonom empani ebremu enti edru se ema mesriwafo mamefo kana mahimanom wo mo na ebasa ema ba wa ye gru wo mu ibrahom medi nkan ahyeremu ye de wo mo konsuom ye dware wo mo anka etwade ene sapowie ene ye towro fita ye de dware wo mo akyere wo mo kwa ba fa so adware esiesie wo mo ho adi wo mo huni efri se wo mo adu wo mo mpani fie so efri enne dai bragorɔ chi bema betima besere wo ma wade bema betima besi wo no masiwa ene nti na ye kyere wo mo kwa ba fa so esiesie wo mo ho medi nkan kyere mu se bragorɔ no mu ye de enkyene beka wano ye de meko beka wano ye de sonwedie ebeka wano ni nyina wa se kyere e wa brabo mu na nanafo nom ne maame mpanimfo be kyerɛkyerɛ wo mo nyina na se abrabo ne baabi wo ho a ede eno ene nkyene nom baabi abrabo ne mu eya no ene emeko no na afa sonwedie no ye sere se wono masetena mu wa wade mu wono ma kyere entere te sa aboa hyeno ne wo mo ngu pii eno na akamfo ye nim sa wo ene de kyekere kuro no sa brain ye hwe santene a ato a eba eye emma no maba wana ye gru wo mo bra no eniema ye de be kye wo mo na ato santene fefefa a eba yi aka kyerɛ mo satete no se ye gru obi bra
Young brand new year no, no one you get today. When you're near my what they call what dear. When you're near my what they bra, a bra what do penny if you see. And ain't see your chow woman near ma, and the chow woman say, one fire enter our bravo so. None of my himanum, Nana, ya call from Pomoto Subiano, for who is a Bragorɔ, and ain't see, and I was still going to remind of Martin and Mamma, or Sarah, na ye nya womo, and ain't see what the Bragorɔ ayen munyam she edima ababa wano edima abusia ababa wani free mo na esan yen munyam she edima kromu ni nyina Mama empani ahyemo dwumade so enie bonwe kente yeba abedru hanmo ye hunu se de Bragorɔ na esi ko nyina de fe na pebepun sabre enuanam enkwadai wo mote hono akyede ne ma atwe wono manim ahia ene akyede omanfo wo muguso de ema wo mo na yemra na nanya akɔ frempom otoso mienu a wo bonwe hima afi atwe mu ye baye afi so yesen aba nana empani ahyemo dwumade so nie afi atwe mu ye baye ogrobra afi we so wasan agrobra ebebisa se aden ene Bragorɔ de bia afi bia de se oni so apese ogrobra awo krom ha yo meda se bebre ya pese ya niema atwam no ya fi se enye eyi no ya san kofa ba yenchi sania Bragorɔ no kan tete ho no me beto me ma me ne me nanan na me a me peso no ya ma yetna ho hye ye ho so eko school wie to aso ye bibia ansa na sebe yetu ye nan akoye no sa ware mu ana bibia mu na Bragorɔ no nya de bone eye pa esan se mankwala no sesi ankwala nyina omko school ankwala ye chima wo mu nyina ye virgin sebe ema yare akura no ebrase na afa ma wo education no so etimi kwa animu enunti na sesi Bragorɔ no asa atimu biemu a ye pese obi ehunu se asante ya mamre no eye pa ai enti nana yanka na se ababa wa bi se abaye mra wo krom ababa wa bi abu ni se di kan a gese obechia wo ana ye gro ne bra ansa na wadu ni mpani mfie so ansa na ye besre na ware ya kosre na ware ana sesi ano nketesi ano ubu nsa wo se de obechire mechiame no wahwe ampa so abu nsa ne ehunu se ampa oduru mpani mfie so eno no kura se bia saa no saa ne obetimi atena wo afe ba ko mfie menu ansana ye de wasi abonten akima wo a eno no na kyerese ye hunu se wafa mrakwa so na se mfa o mekire na fitin ya se makofa nyinsen de aba no de ene ekrom ha ye mpene ye makwansa ane ene wogu abusua na nimu ase ne wabu kroso animu ase etino eno de ye makwan krasa entina na menim se na achia kakra ansa na wo ba ye wa hya ase se wo tene ne sa fibia na se wo baba wa bia duru ne mpani mfie so yemfa ne mekirawo efiri se sa na ye hya ase wo hunu mpuntuo bi wo mu e wo maba wa ne mu e wo kro yi mu ye de kro efiri se ye hye festival bo kente festival asini nyina ye grobra de dika no ye gro be 10-12 years ago ye gro ye de toso ya we kan ho am se mpre na mpre ni nyina ye grobra na samre no na chese momo mo papa nti no ti na me ye nhunu afi so na me no nko out na since am be di akonwa ya ye start ayi kente festival de ni nyina ye grobra enti nana sa amaba wannan anase wo mo ya gro mo bra no ya na kro no ebi amo bi wo ho ameka so mo de boa wo mo so mo masua mu anase mo wo hyehye bi egu okwan ma wo mo de wonni mo a wo fie no
ye be se ye beboa no me na ba ko last year na ono wo SS no wo be kwai ezie me wo bi e wo se etime de boa bia ye de boa sisi ankola em so omo nyina ko school omo nyina o JHS obi anu o SS ba ko we say mame ono se ono ne papa no nya de papa ya ne ye no omo tena se interview ono say no e was an education me an me fe ne nyina ato aso aye bibia ne se omo aka no so no omo parents no nya any ayi bia mesom maboa na nanom eda wase nti say boyire man a obabia oboyire ni de hye bia obia ohwe ede asem ne afutuo na wode ma emabawa ene won me wakwantuo mu nyina oyo afutuo amde ma nkwa nketesi ane se nkwala ane se wo mo hye ho yentimi ntenase na yentimi enko school enru yanim esanse so ultimate tenase na ko school education they are very important eti nkwala no emaya na attitude adisiano sesiano akonyinse sesiano awo empironyinse bebre eti we no ma metime esime bokase nkwala no sesiano obia ehye ne ho so eti no yetu omofo se wo omhwe sesiase de yesia ya amna ye fa ye kakrakai wiye ya ne nkwala no bi base ye betro yedi na afeda no yeso waye fefe say na afi atwemu yeyi mabawa ne nofo enai de wanyi ensesaye bia wodi abamu no ana ensesaye amede abamu chese sebe eniema ne bi wo ho no ma tete wo ne ma osi ye sone so kakra ne yi be free mu enu nti na nkwara no kro mo mpese ye omo no fu na yeyi ye no but bekra me ni giende omo be interview me before ma make assess ankwara no yenyu omo no fu eni bieba ya na nkrofo so abetwa ade akoto social media ade ye niema bone a enye eti no fu no de yenyi ya da sepe so me da se bebre nana nyako frempoma a wotoso mienu nana nene no atwetwe enkomo no empani ahie mudwumadie eso se nana no mahemanom bebre aba betai nana achi ene nti de ebeka ene se eye empani ahiem ene nana no bi twetwe enkomo ye bobo ediba yenko eye adweso manhema nana ya asantowa ho na ene no enko twetwe enkomo adesmama empani ahyiemu dwumadie so eni sabre ne adweso manhema na ya asantoa ebetwetwe enkomo kakra ade na ewo afuto wode ma ewo ma ne ma no afi wode ma ne ma na me pacho me mo aha emo akwaba ya ni pacho empani ahyiemu dwumadie so empani ahyiemu se ya yehwe amamre abakosem ene amane ene yehubi ye Bragorɔ na adweso na wo afi etwa mu ye Bragorɔ wa ha afi nso ye de mebisa ne sana na eye wa bodwo so eye wo fe e kai wo bibi se be gro bra eye ma honwa pa safi bia eye mikrobo nyure ye hwenkola sabi wo mu chima etimi de beto na ehemanim e ma na ehema so timi gro wo mu bra eye ma honwa ye ma ni gibebre ene hwahema afo aye hia bu akra na be busumi bi ensi akwa na hunhunu da by Bragorɔ ya sene ye hunhu ye ho te ma ni gipa nana obi beka se Bragorɔ eye yenkoso anye asante ya mamre ne soresem ne nkrofo kasatia bibia ya bosuma ma ne ya mamre a enka edawo obi adi se we free kro we mu we eye se no ye ka ne nyina hye sen ne afutuo be na wo ka edefa ya mamre ye Bragorɔ ho afutuo am de be ma asante man ne Ghana men na sa mamre de ya mamre enu ntin ye de tuatua enkura no se ye be kira mamre ne amane na enke sesa bimi bedi akonya mfie dunkun ni ne ofra akora sa ogo ne bra nana osi be yi minufo ho dia nana ndie mintimi ni minufo nti the whole Ghana me na me start Virgins Club ti me ma Dr. Opoku Adusei ana okomfa no che a ye de ne ba sintreso
obehwe nkola na mkuta nkola 100 a obehwe wo nyina na emu ba miensa de na kwese nkola bem na yewepu wo mu tie yiwe mu sinchen a na ekoso pa ma mpewanyi sen so tei na wa wonimene nkola ya abai wo mu dru school sem so na bi ko university ni ade no na emu teteye na nanano madaroma ya bompa ipagu nsapa men ne nkola na te asese yanwu wo mo brane na mom yemfra wo mo ntoma sei enti so mo pene so me from ntoma sei ya kami free sample wanyi sen be susu na kenkola nso yo mbetimi anya futupa bi afiri ho na ko mo atwe mo ho afiri sebe emema sem o ma hweso akọ mu school na de yesenye ntokwa eye school iru hu ko school a obra nso ebesi uyi enti nana sabre ewiase man nyina ehwew afutu obe na ade ma mabawa ya fe na wo mo no fo odwedwie ene wo no ma fe kwa ne wo no egugu wo mo nsa ene ahemanum bi mu a esemfa ne ho tinu anasa ne kro ne dampan na mabawa do obi apɛ oye afutu am de betu Ghana mani wiase man nya so mo nhwe de yeye wa he na mo sunsuya na wo so enye bi na wo yesa wo krom a emma empewanyi sen so te ne nkora no so etimi abenyini abeye nkola pa ma ye wo ye busuam ye krom ende ye man mu ebema basabasa ne kro no ba aba ne me masem a usi sua na wo ye no eso ate sesi amete semene mahemafo a me be mabobọ wo mu midwa ato ahema nkoso ahema ya boabo ye ho anu a ye si school e wodwoso emenu do ebeto ye nsafrem a ema o ma wo mpewanyi nsani nyina no ye fa o ma besua nsane dwuma no de ne ba no so abe school ifi se ye na yitimi decide we tu ye ho so wo ye kuro so boa ye mindful a ebema empewanyi nsane me masam no so ate sakura ni besua dwuma oba mefa nsa no pa 8 o'clock wa pon 5 o'clock wa fa ne bako okodware na didi no ada na no pa watimi asori ntamaba timi fi se we ni hye no so a onkoye masam tie so ya start a meaning say by August September die na nkola na start me bo nyame mpa se bedru ho no na ye nyina yete ase a na ya frɛ mo na mabebo ye ame ya bia no ama nkola ewo adwuso mantem nana yeda sipi ene obre adeshimama empani ahyem dwumade so adwuso manhema ono na watutu yefo no na de wo kan se yensan kofa yenchi eye chia na chia ye nanso emuye edese kasabebo nyina nti ne pen so abepem sa abre nana no mahema no mafato no ho so se begro na abrempe wanyinsan ase na tumi amama ba wona ko school ama wono abaye mpanimpa ama wo mu kuro ene o my Ghana eye empani ahyem dwumade so enie